Abusua, yɛasan so ahyia wɔ Attention TV biom. Mɛsɛ sɛ wobɛ like ama yɛ, asan so asubscribe na Attention TV yɛ yɛsɛ we inspire you more. Nea ɛkɔ so anaa trending issue anaasɛ trending stories a ɛkɔ so no, ɛno na wobɛnya bi ɛwɔ Attention TV ahwɛ ama yɛn. Ɛyɛ yɛn nua bɛma, ɛyɛ nua baa Ɔhemaa Mercy a wɔyɛ nnwomtoni a sisi adeɛ wɔyɛ program kɛseɛ gangan trapa a wato ne din sɛ Tahila edu hɔ a, na kyerɛ sɛ Nyame Nkonkron asane program no baakɔ ɛbɛkɔ so. Na kyerɛ sɛ ɔhema wɔ sɛ ɔgrant some interviews, ɔkɔpie mu ɛwɔ Kukutii hɔ na nkɔmmɔdidie no akɔfa nsɛm bebree aba. Ɔhema Mercy ɛpa kyerɛ sɛ Nyankopɔn na ɛkyerɛ ne sɛ ne kunu ɔne n'abɔ bra wo ne nkɔlaa no, Nyankopɔn sɛ wɔngyaa no na wanya kwan asom ɔno Nyankopɔn yie. Brother Sami, sɛ Ɔhema Mercy wɔ boowa, ɛnyɛ Nyankopɔn biara na ɛkaa saa kyerɛ wo, na sika na wanya wie ɛna wopɛ sɛ wogye w'ani ɛwɔ abrabɔ yi mu, because mpɛn pii no yɛ yɛn awarefoɔ no anaasɛ mmaa no a aware no, baabi wɔ hɔ a wontumi nkɔ, asɛm bi wɔ hɔ a woka kyerɛ wo ɔsi gyae, ɛkyɛ sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a wontumi nyɛ mpo no, ebi a bɛrima bi na ama wo kiss na afa w'adwene mu ɛsen wo kunu deɛ no, ɛno nti ɛna wopɛ sɛ wogya aware. Nti Brother Sami, sɛ Ɔhema woboowa, Nyankopɔn nka hwee nkyerɛ mo. Yɛntie Brother Sami ɛwɔ Romeo asoɛ yɛn mmra. Maame busa. Ti na sɛ Ɔhema Mercy. Ayi na meka sɛ ɔhema sɛ ɔte Nyame ne ɛna ɔgyina Nyame ne so na ɔne ne kunu gyaeɛ. Ɔwɔ biribi ka wɔ sɛ Ɔhema Mercy ka sɛ ɔte Nyame ne a, ɔboa. Oh, how? Sɛ Nyame sɛ meba meba gyae awareɛ, it's never true. Ɛyɛ ntorɔ na ɔhyeɛ. How? Nti ɔkɔ ware no, ɔde kɔ Nyame anim sɛ ɔkɔ ware no, sɛ wamfa ankɔ Nyame anim ɛna ne Nyame ahu ne mmɔbɔ so ɔnyae deɛ a, fine. Baaso ɔkɔ ware no sɛ ɔka sɛ Nyame na ɛsɛ wɔn ware a, time a na mo berɛ a Nyame ne kunu no aboa waa so mu a mo ayɛ yie no, Nyame a mo anyaa no na na sɛbe wanya baabi asi a wobɛdidi ama wo kunu yɛde bie, wosi Nyame si gyae na yɛn nyinaa sɛ yɛwɔ kurom ha. Hypocrisy. Nyame so wokɔka yɛ sɛ ɔmu ne firi Nyame, monim Nyame kyɛn hwan? Nyame nka hwee. Obi moto ɔsɛ Nyame nka bi, obie no ɔbɛte voice sɛ meba meba awale a mede wo kɔɔyɛ no sɛ gyae. Nana Roma, wate bi da? Ɛnɛ mente mu. Ɔboa, ɔnya ne mma awie, boy no aboa no ama no anya ne mma. Akyini bi wɔyale a, ne mma bɛhwɛ no, ɔnya ne fie tim, nti wɔ so ɔde ne ho na wɔtumi enjoy life. N sɛ awaleɛ ɛyɛ cage. Wowɔ awaleɛ a, wone wo ho nneɛma bebree wontumi nyɛ, nti wopɛ sɛ ɔde wo ho yɛ deɛ wɔyɛ a, wode bɛkɔ akɔhyɛ Nyame. Nyame biara ma mɛka sɛ meba meba gyae awaleɛ. Ɔse, "I'm surprised at what Brother Sammy is saying about Ohima Mercy. They are supposed to be colleagues, sister and Dabi, brother." sɛ woyɛ colleague, ɛno nkyɛ sɛ ma menka nokorɛ. Ghana no ne yɛ ayi o. Sɛsi adeɛ yɛbɛbɔ mpa yɛ bisa Nyame ano ɔden. Sɛsi deɛ Nyankopɔn woware, otumi kyerɛw sɛ gya aware na som no yie. Wow, mɛsɛ sɛ wode wo comment bɛba na yɛbɛkenkan ma wo. Ɛwɔ Attention TV, Akua Adwuma Makra.